Asonafo wo ma wo memmo wono mo ho efe papa asonafo enipa do so se abusua nka ye ni nyina asonafo ade ba ko wo wono mo ye pesemi nkominya nyansa eni nimde odomankoma twedi ampom ode adom ananoma asonafo pa asonafo ma ensura wode jaye abusua emu mema pema pa eya asonafo eni ntimpani aka to wodada se asona ni be man enwu ya yenim ne madodo Yarib yeyo say ye stroke or pressure ewosro or diabetes junsomu yare kidney problem heart problem infertility in men and women or spinal cord problem uba abotare clinica e your last Abusia enne enso eyeda foforo odomankoma ede a cheyeye enenti se Aprebi waves wo de wafidie to ho na wo hwa de meka ne se odomankoma nto ne boase no nhirawo se ebribia wo pese wusua nimde na enkoye sebe atemdidie ne niema hunu bia ensemfata enenti mpani ahia Oheneyere Adwoa Aprebi begimadwa se ya yesua tete niema ye kaikai ye ho de ewrafie na enei yetoa abusua no so mepacho wo babusua ban enne ye ba besua de afa Asona abusua ho maka kire so abusua wo maame bɔ no enu bi na abɔ firi se yeto anano a yeto anano kɔ enafam enna abusua mu eye na enya edin Asona obomofo bi na tena se na okonya ababa bi ware no na saa baba wona na dwuma wo ye ene se oso kane ye kasa obi so obi a binim se wonim wo se kane ti ade ti adro ni aposa ni ade so ene ade oba na dwuma bi eno no ye na mmiri bi oba pani yi wo se wokofuom ofiti ye na fo no mu no ohunu se kukuo bi esi na fo mu ho ya saa kukuo no na sika akọ ene wo mu obi apre ye de ma na busua ani nti oba no eye na dwene se okwa akofa kukuo no na ja wode akofie ne na busua atadwe wono mate denne saa kukuo no ho no na wowo ebebare kukuo no ho ene wode ne tiri asumfidie ya obi ode ne sabeba ho no obeka no kasa so ne nyemu na kwa de BBC dua bi so wo hunu se oba na ikeka de ekode kukuo ni wo no eninti oka ne ho aba beka a kire wo ba no se de be ya omfa ne nsa nkofa kukuo no na wo no anko ka no wanuru wantem oba no fa kukuo na wo no ba obo no e ba se ye watopiti aboa kwa de bi na ti aduro na de so maame no e ma na ni so ete no to wo ko fie di kukuo ni ko ye ni wo ko bona mane sa aboa kwa de bi ada ama e na wo ti aduro e de so me ama enei meda so ti ase a medesika akoyi abefie ene nti efiri ho no mo no ye hu no oba no a na ye kase we na ye so no a onya nkwa na ye sa akoye oso asefo enti ne ma ne nananom na fe ye frɛ wo mu nyina aso nananom ana kasawrofo aso ema ne beye Asona aso nana Asona ti benya Asona abusua wei ema aboa kwa de bi ebeye wono ma kyene boa mo fa ne se wono mu nua ene nti Asona wono mu akita akraboa na akyene boa mienu kwa de bi anase anene ena Asona wo na de wo mu nie se Asona ni wo pie na wakokohunu Asona wo anase Asona wo no a saada no nye da papa de ma no saada no bibi bone besi eye musuo da ma no na embom kwa de bi ne de eye wono mu nua ya de papa de ma wo mo ene nti ne se ye wo Asona wo ene wo anene anase kwa de bi Asona ni wo hyiaw na wo kyiaw a obetimi agye no so ye son anase ya Asona desa ya Asona na wono manye so bi eno no me ba chaw woni mo momra na ibi
menim sɛ anya bia wonim sɛ yɛka sɛ asona ananom asonafo wɔ no matikɔ ɛte sɛ obi anim ɛne yɛtae ka sɛ asona rempia kwa asɛm no ankasa se kyerɛ ɛyɛ asona yɛmpere kwa asona yɛmpere kwa yɛpere ɛde pɛ dɔm na unsɛ maka kyerɛ sɛ asante kasa yɛ kasahare ɛne nti asona yɛmpere kwa asona yɛmpere kwa ɛne nam so me benya asona rempia kwa ɛnti asɛm no ase no asonafo wonim wɔnom piesie wɔnom piesie ɛne adanse saben so hene kuntunkununku wɔnom manu ɛyɛ ɔfen so wiafia kɛntɛn wɔn mansa ɛne ɔkye hene kuntunkununku ɛgye so yɛ asanto aka busua adehye busua yi ho ɛne nti wɔnom nyina da ɛyɛ asona asefoɔ mepa akyɛw asonafoɔ wɔnom ahyɛnsodeɛ ɛyɛ kwaakwan de bi abusua biara wɔ n'ahyɛnsodeɛ hyɛ ne nsoma me mo afei ne yɛmmra nananom asonafoɔ wɔnom su ɛne wɔnom ban a wɔde ne di wɔ abrabɔ mu maka kyerɛ sɛ asonafoɔ wɔnom mmra ne wɔati kɔte sɛ obi anim no ɛno gyina hɔ ma ahoɔfɛ yɛ nananom asonafoɔ yɛ asonafoɔ wɔ ma wo wɔ mɛma wɔnom ho ɛfɛ papapapapapa na saa asonafoɔ pa wɔnom ho mmra ne sɛ yɛati kɔte sɛ obi anim no na ɛyɛ kasa twitwi a wɔnom adi twi nananom akɔɔnafoɔ daakye bi bɛka ho mpanin nsɛm akyerɛw ɛne nti asonafoɔ ho ɛfɛ asonafoɔ nipa dɔɔso sɛ abusua nka yɛn nyinaa ane asona busua wɔn mo dɔɔso papapapapa kyɛn abusua nka yɛn nson no a ɛka ɛho ma ne yɛn wɔtwe no ɛne nti emu nipa deɛ wɔn kan ne wɔwie sɛnti ne sɛ wɔn mo gye ahohoɔ ka wɔn mo ho ɛna sɛ wɔn mo gye ahohoɔ de ne ka wɔn mo ho a wɔn mo mma ɛne wɔn mo nananom nyinaa wɔn mo bɔ wɔn mo ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔn mo nkyerɛ wɔn mo ase da bibiara da ɛna ɔho asonafoɔ sɛdeɛ wɔn mo ho ɔfɛ esitie asonafoɔ adeɛ baako a ɛwɔ wɔn ho yɛ wɔn mo yɛ pɛsɛmi nkuminya ɛne wɔn mo awɔ nipa dodoɔ paa nanso wɔn mo ni dɔm sɛnti ne sɛ asona ni benya na nka yɛ wɔn nko a ɛne nti ya na mpanimfoɔ koraa taa ka sɛ asona bɛyi a ɛmpa de pa tɛsɛ wɔbɛnya nka wɔn nko a na enya na nka yɛn nkoto nsɔre wɔn nko a sɛdeɛ asakyirifoɔ boaboa wɔn mo ho ɛmo wɔn yɛ yie obiara timi di yie no asonafoɔ deɛ ɛnte saa nananom asonafoɔ ɛna ma yɛnya asɛm a yɛka ne sɛ deɛ wo yɛnya a yɛkasi w'anim kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn mo ɛnyɛ kataso muamuaso ɛne nti sɛ nananom asonafoɔ wɔn mo akonnwa ɔhene a ɔte so a asonani deɛ wɔyɛ nyɛ ɔbɛkasi n'anim ɔkɔyɛ dufuri pɛ adidigya na sɛ wɔto na busua mu mpanimfoɔ twene wɔn bɛtu na adeɛ so sesi a na wɔn de akonnwa no so wɔn hwɛ busua no mu obi anim a wɔn bɛtumi de wɔn akonnwa kora kɔhwa ne nyinaa ne sɛ nipa korɔ no bɛyɛ deɛ obɛdi deɛ ma obi bia die ɔde ani die bɛma wɔn mo saa na wɔn mo pɛ wei nti nananom asonafoɔ yɛntae mpunu wɔn akonnwa so wɔn mo tena akonnwa so a ɛsan saa suban a ɛyɛ ani ne yɛtu adeɛ so ɛyɛ ani ne yɛtu adeɛ so nti nananom asonafoɔ yɛntae mpunu wɔn akonnwa nyansa ɛne nimdeɛ ɔdom ankoma twɛdi ampɔm ɔde adom nananom asonafoɔ paa abusua emu mɛma pɛ ma paa ɛyɛ asonafoɔ ɛne nti mpani aka to hɔ dada sɛ asonani bɛma enwu ya yɛnim ne mma dodoɔ abusua wɔte aseɛ de deɛ ɛkwan bi ɔbɛfa so ne saa ama na ɔde wɔn awo bɛdi nkita ho a ebi kura nyini ti ma wo abusua hunu wɔn no ɛne bebree na emom onya firi mu sɛ kim afei na mma ne yi wɔn mu ti de wɔn mo mma ɛba ɛne nti mpani sɛ asonani bɛma omu ya yɛnim ne mma dodoɔ bo wɔ mfie de ɔkono kra no wɔ kwa wo abusua akokoduro ɛyɛ asonafoɔ mɛma ɛne wɔn mo mma nyinaa dea in fact ensiye a wɔde yɛ adwuma nso wɔnom ɛwɔ paa asonafoɔ ɛmpa de fon ɛne nti sɛ wodi dwumadie hyɛ ne nsa na sɛ wɔyɛ a ɔyɛ ne sɛ frinkyem korɔgye yɛ fi bia ɛne ho asonafoɔ mɛma pa hosiesie o awura de na nyankopɔn hwɛ sɛ wɔdom ankoma abɔ na ho fɛ na
Asona ni be ma wato ne bo ase ade achi sansuo gu bucket mu ko dware wo wie no akɔhye dan mu obetimi adi donhwere wo siesie ne ho asona ni be ma wo besra abɔ pawra asiesie ne ho sɛ ya na sɛ wo firi dan mu ho fitisi abɔnten a wo hu no wo se ampa wakeka sieni ɛne nti anya nwanwa sɛ ɛma tugu asonafo mema so sɛ mmɔbro wɔnom ho ɛfɛ wasa pa ho siesie wo di wɔnom ho ni enti wo sɛ na ma wa hunu na ma ne edi wɔnom achi na de ba ko a wasonafo mema ho ne sɛ wɔnom de wɔn nyi twi nya do wɔn nsɛm wo ya sɛ wɔn na bɛpɛ wo sɛ wɔn ado ho ba ye obenya obia ho abotre azie obia ho adwuma ɛne de onyi obia mfiri bo besiesie obia ye obia de ma ne kama asonafo ma ensura wɔde gyaye sentine sɛ wɔnom di wɔnom ho ofachi ɛne nti bɛ ma gyae ne nne na obi nso gina kire enne ya nwumre saa na wɔnom mema sotie wo gyae na nopa anwumre wɔ nkonkoda kwa asonafo ma no wɔnom mema wei ma asonafo ma wɔnom so to eto zasa wa pa wɔnom ɛwo etutum ɛna wɔde gyae enye wɔnom den no saa nso na wɔde ankasa nso enye wɔnom den ɛne wɔnom gyae nne ɛkine obi ba wɔnom so bɛsan ware woni ha akora woni nyinaa mu na ade ba ko wa asonafo ma ho ne se sabe yentai enti wɔnom kuna dosom ɛne nti sa sona ni ba pa betena se ni kuno wu wo tena se no aye kuna do tete no e ka kuna do na wutwam afemfiem ye no ko ne mfiem ye zemo no asona ni ba na wo do na wo pam na wo tena se samfi do no da bida ene nti asonafo ma ne yentai nti wɔnom kuna dosom minnim se tete de wonim kuna dosom me ka wote ase dako ebefa kuna yo mu tete kuna yo ne ehunu se de kuna dosom no so tete nanso yanti ni kuna doso mu no wono wankasa nso kofa bema no okotwe ne mpra no wonsuro wo wakukuduro papa asonafo ma pɛ wono mu nko a wobenya enka wono ne nuanom ne maame ne papa enti nko benya kura nka ne nua bema ko ware anka ma ne hwɛ ne yere ka enye wono nko ne nuanom ne maame mu saa na asonafo ma atie tubitira nye ye na akonya asona ni ba kuma na aka sa woni wukuno na wonhwe nti kwa ka kire no woboa afa kura no no kure kotum nkyina ma asem no aye wese ade nti sa wo ware abusua bi mu na oya sona abusua e pa chaw aya nta nka ma ware sem wo haw enkyere wakuma fi so wo mo pe wo mo nko a nti yan hye no nsonso asonafo nim kwan ye fa so pesika oba wo be ma ade nti asona ni ba be fa be ma wo pe no nko a eno ne hia no wonni bi mpa obetimi aye adwumaden obetimi aboa wo ama wo nso afefe obeye ha no kra so wo no so kra ye adwumade ahwe wo ai ene nti asona ni ba okase ni kunu ni bi oboa no a ontie na chikura emfa no ho obeye de obetimi bia e de aboa no ye ba asante a ananom asonafo wodi pa wo ha ai ene nti aman hene di bre no ananom asonafo kita dodo efiri se wonom eboa asante esa dodo a ye koye no ananom asonafo boa ye to wonom wodi bre e wa asante ha ba ene nti di bre na ananom asonafo wo asante ha na maka cho se aman hene dodo wonom kita yi ene ye na ya mmon kwantene hwe enkura wonom enkonwa e ya sonadwa anase wonom hemfo e ya sona asonafo ne tena so medika aka wo chehene megidi so remfiye ofenso hene edweso hene okuapem hene empraye so hene boaben so hene adwura hene mankasim hene enkwatia eye kwawu nkwatia wonom hene eye asonafo kwawutafo hene bepo so hene adansia krofrom hene manson kwanta hene onwe ena feyiase saa nkonwa we nyina da eye asonadwa yana nanom asonafo ene tena so ebi ka ho de ahin na wonso wonim faka ho ye nyina ye nsuanko abusua eha ena empani hia ye ne ekoye ehwehwemu no ye de nananom asona abusua wonom ho adesua no ye de besie Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin
Yɛnsan hyia da bi ɛwɔ mpanyɛ hyia dwumadie so ɛwɔ Aprebi Waves.